Abusuafoɔ, yɛ mo akɔ aba ɛde aba. Ɛyɛ Kings TV GH so, Ghana's number one online sports channel. Sese deɛ na ɛsɛ the number one ɛwɔ ɛyɛ internet no so ba, ɛyɛ online no so na ɔpɛ content papa nso atumi ati sɛ ɛyɛ sports deɛ a, ɛyɛ Kings TV GH, na mmom ɔpɛ entertainment ne politics a, ɛno nso ɛyɛ Kings TV GH Media. Ɛno nso kɔ a na wasubscribe na afei yɛde entertainment ne politics ne social issues no ɛde agu hɔ ɛde ama. Yɛde ɛyɛ interesting content ɛna ɛde ba. Former Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, ebetumi aka no former, ɛyɛ goalkeeper aberanteɛ fɛn sɛ Danlad Ibrahim nso atumi akasa a yɛde ɛho nkɔmɔ no ɛtumi ɛde ɛbrɛ. Na mmom ìbàkyɛw, ɛnɛ ne de edi kan a ɔbɛ subscribe na afei notification bell wamia so na ɔde comment ɛde ato aseɛ. San so ɛna wowia no wahyɛ ɛde ama abusua nkaeɛ no, wɔn nso atumi anya bi na wɔn nso atumi ahwɛ na biribia nso atumi akɔ so kamakama ɛwɔ ɛyɛ dwumadie no so. Aha yɛ Kings TV GH. King Solomon Asedu ni Ahmed Ayɛ Atɛ bɔ akyi dɔm. San so ɛna executive producer ɛyɛ King Halid. Na yɛnwura mu ɛwɔ ɛyɛ nsɛm no mu. Ɔn sɛ nkyɛn bi a ɛna ɛbɛto dwa sɛ Kumase Asante Kɔtɔkɔ wɔn agyae ɛyɛ some of the players a wɔn nso efiri team no mu. Ebi mu contract aso a wɔn renew, wɔn kɔ. Ebi mu nso deɛ no akɔ akɔyɛ sɛ team na ɛna ehia wɔn ɛna yɛgya wɔn akɔ. Na players no mu baako ɛyɛ captain ɛde ma ɛyɛ team no, na ɔyɛ goalkeeper, long lasting goalkeeper. Wakyɛ wɔ Kɔtɔkɔ team no mu, wɔkɔ as a teenager. Aberanteɛ fɛn sɛ Danlad Ibrahim ɛna ɛnɛ yi wɔde nsɛm ɛde ato dwa na yɛbɛkɔ akɔ akɔtie. Na mmom maame nsisi bi so mfa ma sɛ ɔn sɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ deɛ ama ɔmo season no antumi ankɔ yie nyinaa no, Danlad akyerɛ mu. Ɔn sɛ ɔno deɛ ɔwɔ hɔ, yɛse sɛ bomotitire firi nsuo ase ba na ɔbɛka sɛ abusuafoɔ yi dɛn nkyɛn awuo mepaakyɛw yɛ a yɛte asase so yɛnyi akyinye. Nti wakyerɛ mu deɛ nti akɔtɔkɔ team no nneɛma antumi ankɔ yie last season, ɔmo league no ɔmo antumi angye, ɛna ne future koraa te sɛn. Aberanteɛ no, team bɛn ɛna ɔrekɔ? Yɛ ate sɛ clubs bi ɛretwitwi ɔmo ti, European clubs, North African clubs, Ghana Premier League clubs no, ɔmo nso ɔmo wɔ mpa. Wɔde ato dwa sɛ o fie da koraa no ɔbɛtu kwan akɔ kuro bi so. Wabɔ kuro no din, na saa kuro no club baako wɔ hɔ a wɔsi akan ɛwɔ Ghana Premier League no mu. Deɛ Danlad ɛrekɔ akɔyɛ wɔ hɔ ne nyinaa, wɔtumi ɛde nkyerɛmu ɛde aba. Ɛna anɔpa yi ɛna wɔne yɛn nuanom Sompa FM a ɛwɔ Sunyane ɛna na wɔn redi nkɔmmɔ, ɛna Kings TV GH yɛtɛɛ hɔ a na ɛso okay, yɛma ɛyɛ yɛahwɛfoɔ nso enya the feel of it. Nti yɛbɛkɔ ne akɔ akɔtie nkɔmmɔdi a ɛkɔɔ so between ɛyɛ Danlad Ibrahim ɛna afei Sompa Sports Crew no, hosted by ɛyɛ Papa Clef, ɛna wɔn di saa nkɔmmɔ no. Yɛnkɔ na yɛnkonko tie, na mepaakyɛw, wotie no na ɔde wadwenkyerɛ nso ɛɛto aseɛ sɛdeɛ wohu ɛyɛ nsɛm a aberanteɛ fɛn sɛ Danlad Ibrahim wɔn nso wɔretumi ka no. Yɛnkɔe na yɛnkɔ tie mmra. Yɛne sɛ bi a players, senior players no, like ɔmo nfa ɔmo ho training mu nti na ɔmpɛ sɛ ɔbɛma ɔmo that chance no. So yɛ start saa na n sɛ yɛ start yɛ na that pressure no. Simpa Sports. Ɛna yɛbɛtɔ tama yɛ ɔmo ankɔla ne chance no, the likes of Peter Amidu Akwa, Bernard Somuamo no, they were performing na ɔmo yɛ adeɛ, so na akɔ akɔma ne headache, a very very big headache a ohun like sɛ ɔblende yɛ ne nkɔlaa ne nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛbɔ. So tama ɛbaa sɛ pressure ɛba no, team nim deɛ woyɛ den a wopɛ koraa da first, wolose mmienu toa so, pressure bɛba. So because ɔmo yɛ nkɔlaa, ɛna even atɔ nso ɔmo a yɛ lot of new players so bɛ join, even though they are senior players, but the pressure ɛwɔ Kɔtɔkɔ no, menyɛ sure sɛ wofi baabi ba a ɛde previous yɛn club na bɛkyɛw ɔmo nya so metumi Simpa aka sɛ ɛyɛ saa Sports. pressure na ɛba no, ɛna na ɛma ɛyɛ performance, ɛna na epira a lot of injuries so bɛ tama yɛ start sɛ yɛwe na yɛ midfielder Sheriff okonya injury na opira yɛ a ɔyɛ a, so na ama ne replacement, how a yɛbɛnya obi a ɔbɛbɔ sɛ ɔno no, the rhythm ne biribiara no anso bɛ call out kakra, play bɛ call out like week in, week out ne injuries yi set in. So mɛtumi aka sɛ injuries it was part, ɛna ya the young players no na ɛno nso ka ho ɛna ɛma Wei saa nneɛma no nyinaa ɛsi. Because in the history of Kɔtɔkɔ, sɛ Kɔtɔkɔ bɛbɔ 8 to 9 matches na win mmaa mu, wankasa watena Kɔtɔkɔ no mu akyɛ sɛ na ebi nsi da. At a point ɛma ahu sɛ biribi ha team no boro so spiritually. I don't, sɛdeɛ Allah wakan no, me I don't believe. Me meyɛ Muslim a mewɔ me, I don't, even though ɛwɔ hɔ, but ɛba saa adwuma wei na me nhyɛ da nhu sɛ ɛno mmom di kena bebree wɔ mu. Fine, wontumi nyi mfirim because yɛbɔ nti na yɛ so yɛbɔ mpae, so wontumi nyi mfirim, but me deɛ ne sɛ if you are prepared, tama yɛ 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 yi a yɛgye league no, yɛ kasa yɛ line up a wohwɛ yɛ a, wotumi sɛ yɛ, because saa ta bebree naa wɔ ne din. Me ade a recently nka mɛsrɛ, yɛbɛyɛ recruitment no, ɔmo bɛtumi ahɛ Kɔtɔkɔ. Ɔmo bɛyɛ recruitment na mo bɛyɛ sɛ woyɛ yi agorɔ no. Meyɛ sɔ me dɛ sɛ still bi a meyɛ sɔfo yɛ dɛ bɛtumi afrɛ coach akɛyɛ coach, because I have that relationship with coach. Coach bi anim sɛdeɛ mesi teɛ. Ebi a coach mi guy wei ɔyɛ very good, ebi a wode ne ka ɔbɛtumi aboa, maybe na aboa, because sɛ yɛtumi kɔ game na yɛbɛkɔ no, opponent ne kɔ ade bɔ no, wo ne ne kɔ bɔ no, ɔtumi awie mu. But at first wobɛhu player wobɛkɛ, ei, Ganiw gyina hɔ, wagye ne din na waba, Imoro gyina hɔ, wobɛbɔ ɔmu Dasiru, wate ne din, woduru a ala wa bɛ me first training with Kɔtɔkɔ, ɔmo hyɛ mbɛɛ 80. Me hu Steven Oduro da, me hu mate ɔmo din a, me gyina ɔmo hwɛ ɔmo sɛ aa na wakɔ yi bɔɔl no wɔ net, wohwɛ ɔmo sɛ aa na wakɔ yi bɔɔl no wɔ net. Ɔmo hyehyɛ me saa, coach Michael ɔsɛ ebu fu yɛ ɔsɛ a yɛde waba, woyɛ adeɛ sɛ na wɔn mo hyɛ o ade wo nsa nto ho koraa, but later onim nea ɛha wo. Ɔno a understand ne sɛ because of seniors na ma bɛ hu ɔmo no so ɛbɔ bɔɔl paa. That is why big clubs no, ɔmo kɔ Simpa Sports. Established players anaasɛ obi a wagye ne din no, because nipa no agye ne din na ɔba a wobɛbɔ bɔɔl na 50% me say na ɛboa me, because wokɔ ne sɛ obi wɔ hɔ a ɔbɛbɔ shot a dan lad mebɔ a ɔbɛ ɛnhyɛ. Ɛwɔ sɛ ɔde That one ɛwɔ sɛ alone. ɔbɛba anim na ana bɔɔl na asɛ meanwhile ebi koraa na anka ɔbɔ yɛ anka ebi tumi ahyɛ. So ɛbɔ bɔɔl paa, nti yɛbɛsrɛ sɛ ɔmo yɛ recruitment na ɔmo mma ɔmo a amagye din na like wotumi sɛ chale obi kɛ yɛ say now the Bɔfo goalkeeper is doing well. So imagine sɛ Kobe wagye di wanya ɛne Olympics keeper wanya clean sheet. Wobɛbɔ kora bɔ ewe deɛ onim dɛ wobɔ ɔbɛkye, so saa nneɛma no so tumi put fear in the open. Baako fa player a obiara anim no a obo sɛ oh background wei oh obo sɛ ɛne nyinaa ba the club itself no ehia that potentials na nso yɛbɛhyerɛ. Ɛno nso was part of the reason why a na this season na nneɛma, because wotumi kɔ venues bi wɔ hɔ a kyale woduru wɔ wie mu like obo sɛ wote koraa na wakoma nyinaa Yɛtumi ka bi ma wote. Oh yes, ɛɛ part ɛyɛ saa, obo sɛ na other guys no na Obu ɔmo aba mu. Ha obu obu ɔpɛ sɛ ɔnsa mɛyɛ bibi gidigidi, but ɛwɔ sɛ wonya abotire ɛna meka senior player na obi a wabɔ bɔɔl no, venues ni kuro wɔnim. Ha Ghana Premier League no, venues ni bi wɔ hɔ a if you don't know, boss, venue no kora bɛtumi ama wa lose. Ɛne deɛ. Because your pitches ni bi wɔ hɔ a ebia bi wɔ hɔ a pole ni bi wɔ ɛkɔ fam, ebi wɔ hɔ a mframa koraa abɔkɔ other side, so wabɔ wɔ venues ni bi a 2, 3 seasons a woba Kɔtɔkɔ na akɔ hɔ a, wonim sɛ chale ha no yɛsi ha first half a, we need to manage the game. Yɛba ha ne the pressure abɛba, yɛsi ha deɛ a oh Yɛnyɛ ne ne sei. nyinaa bɔ bɔɔl. So menka sɛ ebi a nkɔlaa anaasɛ ebi a second division ba, second division player bi a ɔnkɔɔ na Yurugu da, onim how a hɔ no kɔ a if wɔkɔ kora boot a ɔmfa nkɔ, so wonya ɔmo a mabɔ league no mu akyɛ no a, ebɛtumi aboa ma like nneɛma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a this season ebɛtumi afa league no. Europe koraa baako pɛ ɛna Ghana Premier League de bebree. Ɛna Africa nso bɛyɛ sɛn? Menka sɛ ebi a countries mmienu na Countries mmienu. No, but Sɛ ɔmo nyinaa wɔ north. Ɛnyɛ concrete, ɛnyɛ concrete, so I Manka sɛ yɛhyehyɛ concrete wɔ ha. Mortar naa ne yɛgu ba mortar no mu no, ɛne ɛbɛ sɛ mortar no mu no sɛn na ingredient ne si teɛ? Oh. Dɛn ne wɔ? Sisi a ɛna papa na meka about yɛ brand sɛ I don't work alone. I have a management team, so yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a wɔbɛka sisi a wɔnhwɛ a menye player meba bɛka sɛ o mebe free Ghana na wɔnhwɛ a if sɛ biribi a go through a na ɛkɔfa asɛm ase aba. Aba so. But at least yɛwɔ one in Europe, two in Africa. Yes. Then Ghana Premier League ne deɛ bebree. So te sɛ nea ɔmo de atwi wo tiri ho yi ɛwɔ yɛn nkyɛn mu ha Ɛnyɛ yɛ easy o. dabi akora ɔmo so adu Yaba n'ano deɛ bɛ- kora deɛ baako bi sɛ wa start training. O Nyame sɛ yɛnka nɔkorɛ, ebi koraa ma mehwɛ ebi a. Friday koraa mɛkɔ Nsuakyerɛ. Wobɛkɔ Nsuakyerɛ. Mɛkɔ akɔkyea wɔn abo. Sɛ na me boss no no sɛ me ɔno nso so. But wokɔkyea no. Management team no. Na mo adi nkɔmɔ atoa so. Okay, sɛ ɛbɛyɛ possible a. Ɔsɛ. Oh, yeah, oh, ɔno deɛ ɔno ɔno koraa mpo no sɛ iwa hwɛ koraa na me flight ticket koraa wɔ koraa bɛsi ama me sika. Atwa sɛ ɛba sɛ wobɛkɔ outside Ghana deɛ. Ɔno deɛ ɔyɛ me money nti ɔno deɛ saa room ɔno deɛ ɛbaa yɛ akyɛ but that doesn't mean sɛ adwuma yɛ adwuma. Me I'm a professional nti na meka no. Ɛna ɔno nso so nim how I work. Okay. Nti no biribiara koraa move bi anaa biribi a meyɛ biara no sometimes no ɔno nso ne advice ɛyɛ dɛn. Ɛka ho. Ɔno nso sɛdeɛ wosi hunu no even though ɔyɛ politician but ɔyɛ professional. Ɔhwɛ adeɛ a ɛbɛboa wo career no wayɛ dɛn. Wayɛ ama. So me ne me management team no yɛ take nneɛma into consideration sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛma yɛ nso so yɛbɛma Sunyani ɛwɔ sɛ yɛ take decision a yɛbɛma Sunyani nyinaa ani bɛgye at the same time ɛbɛsɛ abue kwan ama the upcoming players no so. Okay. Ɛno na yɛhwɛ no. Okay, na sɛ no ne nsɛm anaasɛ nkɔmmɔdi a ɛtumi ɛkɔɔ so ɛnɛ ɛwɔ Sompa Radio ɛwɔ Sunyani. Danlad Ibrahim aka nsɛm ahodoɔ no bebree ɛde afa ɛyɛ Kɔtɔkɔ na afei ne future ɛno nso ha wɔsɛ young players no anaasɛ lesser known players no, Division 2, Division 1 foɔ no a Kɔtɔkɔ san ne ɔmo no, ɛyɛ adeɛ a ɛha adwen yie paa ɛnso ɛwɔ hɔ. Ɛna afei ɛyɛ ne next move, North African teams san so ɛna Europe, two clubs ɛwɔ Europe, ɛna Ghana Premier League nso no ebi ɛnenam mu, but yɛte ho sɛ Nsuatreman FC nso ani abere yie pa. Ɔmo deɛ ɔmo baa scene no mu akyɛ, nti Danlad si Nyame yɛ adom a fie da ɔbɛkɔ Honourable Ignatius Balfour wua hɔ as to sɛ wɔn kɔdi nkɔmɔ, personal nkɔmɔ, ɔyɛ sɛ deɛ ɔkyerɛ mu no a, anaasɛ ɔrekɔdi nkɔmɔ a ɛfa sɛ ɔbɛsan de ama Nsuatreman ne deɛ ɔkɔba a deɛ ebɛpie mu afiri mu aba bia no, yɛde bɛma wo ɛwɔ Kings TV GH so. Wobɛ subscribe na afei notification bell no wɔamia so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a content bi yɛde bɛba no, wo nso wobɛtumi anya mu kyɛfa na biribia nso atumi akɔ yɛ ha. Ɛyɛ wo number one online sports channel, Kings TV GH, always the headline.